no ye nyina chinye de yenya ye bi pen no e na ye ka ho asem e de a cho se bra na Sompa Asem Mpe Nipa ye be bi na ye de agyew wajapade a ya gi nyina da no so ba pawo sima edu e wo Sompa 93.1 ye de atwaguo na wo Sompa 93.1 Sompa TV no social media applications inada say your YouTube Facebook no ene Twitter nyina no yere nam so a ye di djuma enya asem keto akora eno tika kire obi do obi so enkan kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no wo mo abana ne pabene so enso ena wo mo abano rofo ye ni preposi prepo ye bu aduponko mu ye ena ye ohwintim preko ye tibunu na ye san ete kokko eye Sompa Asem Mpe Nipa no a eno ti wodofo medical culture se ade bia ye sisisem bia no fa bedan wate na bibia be konkan enso ede ama kama ye ne kwabrafo ye chaade a ye fasere emifo ye ne ye kantankra chi twade oni hode hey akwasi piti a wodi obi de oni ne de no ye Sompa Asem Mpe Nipa orofo yaba na yaba o enne eye yawada enwom ekasa pempi no enwom omo bo nwom no mo ansuesu anwom ekwa utie nwom a abawom afutuo wom a ewo se utumi FB wonofo dwumadie bu so ha na abetem panisem aha na abetem komode aha na futu a etentra brabo na ya brabo yi no na empokura no de waye na adwene se wo konmadu awuo wo kodi ni ho awuo no eye dwumadie we so na ma omugya ye eye Sompa Asem Mpe Nipa no a obete wo mono asamwanka the nation sank utumi emma sana kokosechi ebu Fletcher ono so etumi emma na ene kwanta bisa Isaac ne production room ho wodi bia kwan ho anya asem keto akora ebeda na se ewo kwan soronko so ne wabo adwuma papa enya asem keto a yenyina kwanta so twemani ne nso ho a ena yebegina na wokọ master control room a systematic press wo adwuma sa ena Obed Amponsa wono so enfa adwuma no eni agro kra abrantie osika enso wo control room ho bia enya asem keto akora omunyina ehwe se Sompa Asem Mpe Nipa ebe fa ne ntampa no enso edi efra ko Facebook no so ko YouTube no abogafo ade no ubehu Sompa Asem Mpe Nipa subscribe share afufuro hwebi wotie bi enso enfamfiri wo kofuro brofo mpa bema asuketu am yipebre na asa Aboagye fosuo ni ntin fosuo mini funtum pa katachie serebia bonchena na atwentwen kodi ewu a yetwe miansa ne yakosa me na meti dwom na mede Sompa Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so wo kiti kriki yasi akokọ wonwu ya yenwro ne mpaboa de biada nana asubonten Sofia Sidikuro wonfa dwumadie we eni agro nana asubonten Sofia Sidikuro no mo yentafo omo na ehwe se Sofia se bibia bekoso wano na adwaben he na sase pa ni Sofia se omo fa nyoma eni agro Sofia se kura enya asem ketoa omra samo bibia boko de ya bibia boko shawo bibia boko de kama abanse de necessary ye kwa no ene ye yawada ene ye nwom kasa mewa nwom kasa ti yaba no na ye ne yetiefo ne yahwefo bigidie se ne ko YouTube Facebook bibia ne nam honom na minim se ya wadi kan o makasa se na ene wo mu ne adenti no etiefo no fanche na ese de omo mutie radio na edi abe na minim se enche bia no ombete enka sonko kra ombenwu o manfo so mafie no kwasa mafie pa cause onzo mu ye face a chede bebi obi frɛ pa no ya bebi obi wa frɛ ye no na no den se maria mi humu na mso ye ho na omunya botre ne ade ya o ne no bigidi ye se me ko pemso kodi dwuma kakra ho ne se no akra mi se wo ba ho ete on ka se ne se no ba ma hia a chia me bi matam
azu bufu pa mate maka checha asantema ye nyina ye de o eti se kwa bi so na asantema chia ye nsem trofo ye na se ye pre na se tu se papa yi wada woroma na sa chia me de enche bitu no se won se de bia de meka ne se Ghana ha ipa bi o kana kure bia ne yempa na sem enne magana enkoyin because ye dwumadi aye di omo bibia tia kam ya omo nya ba bi mfamfa ye dwume bi na se onam na se onya ba bi mfa wasem omobo enti yetu ye husi onya ye nko ba bia ye program bia bi wo bia no ya na nipa mpa yasem ti o ya na akacha wana mam tumi ona mote wana mam tumi na nyanyam bia no wo so obi woni fie na wo to nsafre no se wo mra wona ase na sabi na acha me se wo fre no so wana mam tumi se wo fre obi sanka ye nyina first nke dan court na no mu officer first na court do no na kwasi boni fa court ma ye na nanum le di asem me wo ba bi ti se fa na gbafukasem arbitration ni pa ba mi no kura no ma betma arbitration di asem ya so fra bonteba na ma me nu akwa wo betma di asem obedi ni nyina aka ho patia na ni pantia so na ni drum maybe wa ye besre nyame mu makasa sa okura chia me asem mfa me beso boni di asem ya ye babusa mfa ho se ekoba ne sa na wo hu baby o pa kire because ye kan de bi amaka be se no ma bi ho no ma na obi to se tonfo obo baby a o ho hia no nti wo koye wasam ade koye no wonde nim baby onya bibi free nti na won fa onye hwe no ma twa ma no sure me kwa na pese ye dede ni achimi de dua na ko tumfo sanete nti no ma bi ho ye be se na nanom bi ebi di ni pani pa ebi di ni pani o nanom bi buo na asem ketwa obu o ye wasofofo mu buo mo obu na asem si na basi house na Fox FM ye wo the whole lawyer me pese me bonidi no ye tough pa the case wo ba bi suko no mage bi di na asem ba one na wo ye free lawyer asem pa mo meba oba ye ma na konyo so mu de munye modwuma na mejira ho no ko hu eni asatam na ye manager kwasi Peter na sata unyanya lawyer no oni no nam kwa na so to one of frame me sata men na me chief producer ene ko me ko no say am free lawyer bi yes yan no say dia say na me chire no afo ka che lawyer nse so sa na edi edwuma mu say ba ye yanka ya frɛ lawyer no so ba ka the whole lawyer ko be ka say member te drum me bia ya na bra obi ka say bra wonte bra se ebi kura na obi aproto say de oba be kum enti bra se wote bra se a obi frɛ wo se okokotie ni nya se hwan na frɛ wo na wo ye hwan a wo frɛ me na hwan ade be na wo ye hwan enti nipa na wo frɛ no se bo ye dua de ade na ni nyina akogina ye no ma bi ye de ye ho ato ye ho so de ye ho ato so wan sika ya japade saa no ma ni nyina nti se amani pa bi wo saa no ma ni bi chia wa o mu se wo ye nipa enne eku Ghana fo no esu ye frɛ do abrochira abofo na ono kro no mo de o oh yeah se wo ye Ghana ni na kuta paper kro ni nya wo de a German broni betima jo paper titim because kro no eye German fo de a America fo de a eti ba che ne bra che nkwanta dam eti du mebi won ma abrofo no seven predators o mukura je ne yete ene onwa bi te Ghana ha otukwa kwa ma no ne ba wa hote o ya aboa dide o ka ne se Ghana fo de Ghana fo onu nwa ne te o otukwa ko di ba bosumi e wa buruchire woni ne kasa Ghana fo de ebinim na yesa o ti ye besre ye nwa ma yete aye se o yo hene se o ye sofo se o ye lawyer se o ye wan ye nsu sabe aba etukwan a sabe sam twofo ye ka ho bi wonye mfrim nti du mre bia ankoba ne se ne me ko pem so mi nua ba me ko sra no o ka asem bi wo se ye se ye dwumadie yi eboa ana ye ba ye no ye dwumadie social programming aboa mama nsan ana emu ade mo nka ne yin mfiri ho emu akwa kenipa awuo kwa de ko mbedo so oto anam se yes aboa pa kenipa ye bi phone call as am so na mo program mama nke be dey ye ne ehia phone nke be dey yaw nti ye besre edu time a wan kasa wisu box drume time trance woda onkwa na woda usumie so a drume bi edu anadwo atewani na sese no ma bi a waye tia grofo bi no ma bi a waye na wo tenka ade am de ye menwen entwa yie saa na te de mekwa akoba na chewo ye nim saa de no
Etigana obi mia obi mia saa ye ne yanfo de yawu e wo Ghana eti ya besre ye hwe na ye fa bibia ntu ye na ye ntan obi ayo ya pa na ayo ya na ye besre manhia wo no ye nyina ye dia o chia mi mu na wo didi manhia ye nyina ye dia didi atem opem so mpanyi mu ye nyina ye dia esusu ampa se ka menyo obi a mebu ade na mebu manhia fi aka obeka wa dwa che na meka bi kire wo a enye ode obeka betietia wanim anya wono kwa mema na nya amane tia me no didi atem no ana maninya ne wo ntem dance ni ana maninya ne ntem ena ya nwum kasa oje ne boye ma yesa wo pen aboso ba na meja pai na saa nwum we ma bopen ena wi ametewa na papa bi ese ye na mi hu mu tv so die na nwum kasa me da nya bi atie na me se papa mo settle phone ma 93.1 o peso he emranti nkwankom de radio kitingiti ne nam kwa hoto bi wate no se emide bi bo nwum bi na mi fra brochire ba no ano ne no ma bi se beti o na Moses woje na nwum no boy woje nwum no boy no ma yese open no emide bi wo Ghana otie na ewuruwura na Sompa FM producer ba na producer ye mo ma yese open no ye mo ma yese open no eno tia se ne ne ye de afutu se me orofo oje nwum oboy ma yese open no ye kuni kuti ni mfamu aba ni mfamu ofutu ena nwumre ene yawo eye nwum ekasa na so me pani de afem mese
ɛto afidie so ne abɔ na yɛyi afutu sɛm no de afiri anwum nim na obi bebusa sɛ ɛna nnwom a aba na yɛde kɔtoto ɛnkane anwum na wohwɛ sɛ obi wɔ na wɔtwerɛ nnwom na wɔsua nnwom no a abotra wonya ɛde toɔ ne aba ne afutu a ɛwɔ mu no ɔdɔfoɔ nya asɛm ketewa sɛ wotie ogye nnwom yi a wobɛtumi atena se din ɛfiri sɛ nnwom no a wɔtoeɛ no obiara party wom wotwe mu tan wobɛnya adeɛ mu sɛ ka mmerɛ san kɔ n'akyi bie mu a sɛ ka abrabɔ no yɛatwe ama na kɔ akyirɛ bie mu a misusu sɛ nnwoma bi wɔ hɔ aka wonyɛ ɛnɛ me mo bi assignment wɔ ne fie hɔ sɛ wɔkye ɛbɔ dɛm deɛ wɔana atɔ wɔadeɛ enti sɛ wohwɛ sɛsi a de baabi a time no da ɛyɛ 7:26 mɛtumi aka kyerɛ chief producer sɛ studio ha watch no chima ne nkɔbɔ akyerɛ no passes anaasɛ chim ma ne kɔtɔ 12 anadwo 12 pɛ sɛ adeɛ kye ntɛm ɛyɛ wo a wasɛm saa na nnwom no pɛ sɛ kyerɛ deɛ wopɛ sɛ ɔyɛ w'abrabɔ no woabɛtumi akyim ama no atɔ hɔ sɛ nyankopɔn berɛ no ankasa sɛ yɛntimi ankyim deɛ a na sɛ woankasa yɛ w'adwene sɛ abrabɔ no a wobɔ no ɛberɛ no woabɛtumi akyim no deɛ a ɛbɛduru baabi no mihu yɛ nka bɛba wo kasɛɛ mu nanso nyankopɔn berɛ adeɛ akyi a wontumi reverse no ɛno ho asɛm ɛna yɛka a wogye di suasu anwom no ɔrɔfo berɛ no ntumi ɛnsan n'akyi o sɛ ka berɛ no bɛtumi asan n'akyi a ka me wɔ gyidie mapa sɛ wɔaberɛ a wo papa de wo kɔtoo sukuu mu no na wonim adeɛ yie wɔaberɛ a wo maame yɛ n'adwene sɛ wɔde wo bɛto sukuu mu na wamu ayɛ awuraba na wayɛ mintiri na wayɛ atwotwo wuro na daakye bi yɛ fra dɔkotafoɔ ne anɛsefoɔ ɛne alɔyafoɔ wɔ ne fie wɔ a ka papa ne maame ne bɛnya bi wɔ hɔ ɛfiri sɛ na ahoɔden wɔ hɔ bɛtumi ahwɛ ne ma no ɛna obi de ne nsa ahyɛ n'anum wɔ abere a wɔtie anwumi wɔsɛ abere na me papa te ase ne wɔmfa me ni agorɔ sika paa na kɔ wɔ bio na obɛtumi adi maduru gyina pɛn bi a ka mɛtumi de me nsa asimbo sɛ me ne ɛfiri mu Oforisuo no nanso so mantene me ho akɔ sukuu meba fie a medi tirimu da no manya aduane adi anya sika ato me botom ɛnɛ maame ne papa no firi mu kɔɔyɛ no ɛdeɛ bɛɛ na akɔsie ɔyɛ jonki mai okɔ ntɛm hɔ a deɛ de kan ne sɛ wɔnimadi wɔ brantie nanso so nsa kora ma na toro nsa asɛ no ɛno ti saa nipa no bɛka sɛ sɛ ka me maame ne papa wɔ hɔ a wɔn ka no wɔn nka ne den ɔrɔfo ɛna obi sɛ kɛmmerɛ san akɔ n'akyi a obi de ne wura ɛhyɛ mmaa mu o obi de ne dadwene nyinaa mama obi yɛ adwuma de ne nyinaa ma bɛmma di ma wɔba diɛ sɛ yɛ kasa abranteɛ yɛ wɔbɛ wɔsi dan koko a abranteɛ ne ho ɔfɛ a abranteɛ sɛdeɛ maa so di na to atentwɛ yɛ na ho ɔfɛ no o ɔrɔfo eduru baabie no na time wɔ biti no na ɛwɔ sɛdeɛ no wɔdi ne sika yɛ no wɔntumi amfa sika no anyɛ ɛno nti abranteɛ no ɛnɛ no ahoɔfɛ ne wɔ hɔ deɛ nanso sika no anni ne botom ɛno nti sɛ wɔnya kɔtena bi aba no wɔgye ne bi abaako no a na wɔde ne nsa bobɔ table no so na ɔno ɛbɔ n'anwom a sɛ kɛmmerɛ bɛtumi asan n'akyi a kɔ amfa ne wurɛ n'ani amfa nto mmaa so kɔ amfa ne awurɛ anhyɛ mmɛmmam saa ka wɔyere ne ho ɛhwɛ so ɛyɛ deɛ wɔyɛ wɔrɔfo Sompa FM asan n'akyi o sɛ kɛmmerɛ bɛtumi asan n'akyi a ka dodoɔ no a wɔ bi ka dodoɔ no ɛwɔ bi kyerɛ
eduru baabi no na watu nsanwe pa na adwen kyerɛ sɛ wɔgye n'ani ɛne wɔ pie bi aba wa obi obeto bi anom yɛse bra wo die ne tirim wɔ mmerewu saa bere ne mu no na ne ho ɔden pa saa bere no na wɔyɛ abrante energetic saa bere no na ko betumi atɔ proto na ka wasi dan na wanya baabi edi ne tiri atoɔ ne mpani emfie so esan sɛ wɔde tu nsanwe na wantre ne ho anhwɛ ne mapapa bi wantre ne ho anhwɛ ne yire no yemusa ne sɛn na brabo na kosie faako ɔde ne ti batu bia no fie bi obetena bia no ne nsanom ti na yɛtu no sɛ ko no ani fie mpo na kosie ya orofo wogye nwum we yɛkasa yɛ biebie mu a ɛbɛdane amanfo su anwumre papa ebre no enya nkoye time enuru baabia eno nti no yenka nkyere wo bia wo yemfomso na enuru baabia ne sɛ wo betumi a reverse abrabo no ebetumi ayeye na sɛ akoda bi esu etie me wo faase bi su etie me ena nwumre yi a enfomso bia mpanifo bia ye na ko bompa ye se kemre betumi akonachi a kan fom so no ka onye bi mu no ene me kan kire me wo faase bi se na se wo papa so odi wu ko suku se wo papa se wodi wu ko sua adwuma se wo papa se wa ye mre enti store no bra betra no ma na moto wate na se wa ma na moto na se suku no wankɔ adwuma no wankɔ ankosua daachi bi saa kasa wi na bɛka sɛ mmerɛ saa akɔnachi a na mempɛ sɛ ɔbɛka saa kasa no nti no yɛsitie ma wawofo baabi ɔpɛ sɛ ɔpagya wo adi wo duro na me nua baako ɛna ne maame ɛka kyɛn sɛ katachie mehwɛ me mpomu a ɛdodo me ɛno nti no ka adwuma a wopɛ na ka memfa wo nkosua anaa sɛ memɔ odwetiri ne fahwɔ sansɛ na maame no te aseɛ na wɔmfa ne ma ne nananom eni agorɔ na saa ne babɛ ma no wɔhwɛ ne hu sɛ ɛnwoma akachi ama no enti sɛ wɔanhwɛ na wɔamfa ne baabi amfa na ansi a ni wɔakyiri no ɔbɛbrɛ ɛyampa so wobie na no a wɔka kyerɛ ne maame sɛ ɔmpɛ nkra mama no no mfa nkɔ kye no na anusika wɔ mu na ne maame sɛ ka metɔ tasi ma mpɛ ɔsɛ so nyankra ma no a ɛna akranteɛ boɔ baako boɔ den paa ɛti ka bɛboa no wɔanwene ntɛm na adwene sua sɛ kɔdwen pani dwene ɛna ɔka kyerɛ ne maame sɛ empo kɔ pɛ Dubai store yɛmfa ntoma enwu ne mu sɛ wɔpɛ soame store yɛmfa nnwoma nwu ne mu no ɔno antena no ntɔn a enka maame ne yɛ ma ne babɛ ma ne san sɛ ne wɔn ho sɛ ne ma ne nyinaa no wɔn na ɛmɔbrɔ ɔrɔfo aduru baabi a mama yɛ adwene mu ɛna hɔ efiri sɛ mpanifo no ɔmo nim de sɛdeɛ na maame ne ho asia dodo no wɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛpɛ ne ba ne sibrɛ na daakye bi ne wu akyi no wɔanyɛ mɔbɔ ani na enu ani na nsa na team maame kɔɔyɛ ɛnɛ wɔsrɛ no wadi ɛno ti n'adwene wɔ ne tirim sɛ kamera bɛsan akɔ n'akyi di a saa nkwasi asɛm no wɔka kyerɛ ne maame no ka wɔnka bibiem orofo ɛnɛ futu sɛm a meka kyerɛ odede bi ni sɛ so obi yɛ n'adwene sɛ wɔde bɛsi yie so oyɛ obusuani sɛ wɔnyɛ obusuani na nyankopɔn aka na koma Sompa FM gyina pɛn bi na daakye bi wɔgyina so de aboa brabɔ de ahwɛ ɔyere ɛno ba brɛ ho ase wate so brɛ wo ho ase na sɛ wotie mpanifo afutu wo brɛ wo ho ase na faako a wɔpɛ sɛ wɔde kɔduru no wotumi duru hɔ na sɛ ofiri mu a wɔanyɛ mɔbɔ na nwumwe no ama me wura ho
sanse maame afia Aboahema ka che ne ba Oforisuo Aboagye se yaw yiri hu sua nwoma na dachi bi mini ho a wa anye mobo ampa ebam Efie edu enkunne me maame gya me hokoye se kama anye city ansua nwoma wo se hibesem na yiwa antoto asoa kebi wo aka mesre na madi ebi wo kura ka mentia se ka bi kura yawo so akume de se ye tufu wo Sompa Asem Mpe Nipa so a orofo ebre no entumi nko na chi eno ti ebre sa bre ya wo mu a wo ya akoda no ti mpanifo afutuo ti Asem Mpe Nipa afutuo na yiru husu ya ngoma wate yiru husu ya adwuma no wate nipa bi obeba wabrabo mu peso oboa ubia no ye city efama no aso ye city e de manu a dachi bi safo no na ewo a na wode omo emma etu wona wapagya wo mo firi futuro na wadom asima pomba so na asi won yi no titie Sompa futuro aso tie Oforisuo Aboagye ne papamfo futu en anwumre ya orofo saa kasa ye kase se kemre besan akonachi ano onka bi firi se Nyankopon am odwuma wa ma osika so de atoata so a odi ebo abarabo me modofo Osei Yaw Oforisuo 19 Oforisuo kwaku kama ye so panyu yo nani pafo ya me ho se nwuma timi ya ntimi sei nyumo ntimi sei nyame nko a ye nwan mo mutifie nyina timi wo mo timi amanfo ba osh me no ya na me busa se ya yen cha tiefo ne ya Sompa FM nwan mo wa broche vera shito baby a obi a cha me nwa ba akajagum ya de admechia dorapia o US okay one ne maame a ofrema ene amodrom ya cheche obi a Cynthia baby a obi a mechia kuma so de sheshe man ke du gas and obi tenen ka che ke baby a obi a cheche kem to na mabrochiro oko mi hon tan fidie so ani oko nche no oko se nyanwa ke de nyanwa wa bre ntimane ni breso aba wa yade ti ke baby a obi a baby ya ma wayi tirinkwa na baby a obi a di odwuma sa na wiase na tie obre na odi a beta ya na atimi amanfo me de bia me ka se ene sikafo makura hwe omo so sikafo ma to hwe honorable ya ne papa kana Japan se me ba o we fro dadaba me ba wo ba yo ho dadaba na ni pa bi ntiase sa honorable kana Japan pa ne ba no ka so me no dadaba wonim de papa no wo ka o hye wo de because eminent woda yaw enwom no oje enwom no me busa mpanifo o mo hwe enwom so se ti drum be a o mo san ba o machi betie nsam na kanwom bi o ha se nke ma na word sa abaw enwom bi o se nke ma na word sa drum be a ntina brofo uko ba bi a akai ne ade enwom tetenyom we ne akofa ba ne yetie mu nsam ebobra eyeyie eboa nipa o se oje nyuma che Ghana se be ka se twam so boye mo no na so boye mo no because obi a won chefa wo o se ate dem enyina yedin o se kwanta bi sa yedin hwe no ma bi pa wa yedin wo ya du be bi wa sika bi a o spend ko ye no se wo hu ni ntema nko wanye be be sika no ko ye no ne ketimi ye bibi o akọ ntimi goyi na ne ka se bi se nkrofo memma pa mo no makam wo ba bi enkwase ankam nko a Jose sanka mesaya bofra bi mu a kanfum so a meye no na beye de na eye nka sisumanka emra wa brabom nipa da sani ewu mu aye da ebeba nenso susuma enka emra wa brabom yo bi ba wiase na semina nka ye meye na mayo obi ba wiase ye meye na mayo enka susumanka emra wa brabom woja asem na wo ka no wachichem baby wo si kumase efitremu etretuo ye chema sase
asase no na ka metima fa pan bia yedai asidan kakra aba pata bi nanso me ton enne me che obi nchem tise dai adwe ya na ifewe bi de si tenant bi so tenant na okofia na uyini na maako ni nyina ne se instructions no ano odin nanso aka nne asema ye ka se ye satan na cement ni eto ne sen satan na entabo ni abo ni eto ne sen na me wasase kura wo ya na nka metimasie nanso ena makohibra bia me di si mani so nti me ton saasase no sika no so wo hefa me di ni wo manum intenne me talobin amantwa sa dwe tene nipa bi wura ho ne papa na me ye na maye ne nka de hadwen enye kasapa akudai kosuku ye pata ne baabi a wonti o so na akwhye mambete ase yaw kosuku yo yaw koye enya wo yaw fo ni bi yaw kosuku kwaku kosuku o mami wo honti mami wo dwo mapata mami wo dum me kosto o dada nso kokwan so ba enu ti de simani so asese me ye no ye ka mi ndi o ba ya na nipa bi refi so ba ya kola sa akosi awie ya ta mani asu ye gu ye papa no aduane so a ni ye yinam gu so agya na wusugu mu se nim se bi ye oda so tu as we ai se special ye kuma kokopa na ye de ne nane ne kon no ato papa aduane so ni ye yi ne tan no na ya san yi bia ka won ye se fa koma o papa wa wo de ko nyanti nkura ni bi wa no mo ye ni bre o ko gyan no aso aduane no wa tikiti nam de bia we san o de akọ ya ye nyini ne hu se nam no kura ne yi gu aduane so a sa adwendwen nti wuntimi kura nwe nti enne wo gya asema waka no ya futusem edu me bia mpa yo ba ho ofeyie na ka hu se na na mi enu be kaka na mi nsa ebi kura na o de kura bibi nti because won te faako na me kwa ha me konkan me kwa tamali da ko pekinken yes wa hu o na nadwa ya twa ne na ne nsa ahun ofene we abranti ya ne nami ya tufu atu abranti ya nim ni suban maame de ekon ne nkasa yem any the way o si try to me de o ya mekum me de o say jayo nanadwa se wonyai ehu ya se afi de acid nanadwa nim na pumpuni afi mi hu ya Sompa FM na keji ti wo se senka mesa ya abofra bi mu a na nim na duro aduro pa betima bo wo wiase se bebe waduro bi a wanyine bi ano ade obetima reverse pa yesel wani beba ho so ne ntempa na de wuye bia wa stop wa na fe wo bob abrabo papa enu de nipa bitimi so mu nyankopon sa timi restore no ma a se nyina ma ne kama batedu me bia na odwan no aka nkyene ubonu puku ana yedai oba se nipa to edemu a nipa to adwaman mu a nipa to ade a ye hugu blase mu a to gese ya obesa na chi no enye so easy enne ekum nipa ba ko wose wakoka obi manso ya wakoka yawo obi wa breche o petekiti kura behwe ne maame o sika ne wen eso otega na o sika pa bate noma eye se enimguase ba no de ka ne hu nyina na pabam wode akotra bruchire nti oba ma paper wen oba wa beka because wo kokwa wa san de ka wachire nti oba ba edai tu maame wu ye no maame abregu na nka peso behwe maame anim nanso wanti mi amma waka ne de na ya se yaw wagya oba ana wo maame na wo ba nya problem na wo ba wu ana wo maame a wo de wo ba wiase ewu na ya wo te ha na sika kuta wo na wo stores na wo cars na nso ya brawa wonte na wo se animguase enti de aka bia no wo de atwa tikita kwata broche na wo ko ya wo maame tim no wanti man mehwe wo maame anim besi nne nipa bi yenya ndu wa brochira a wo munya kwa nko mba mehwe wo maame na so enso beda ne waba obi agya ne ma ho so many years otega nan kan ho to no pa wo se o hwe ne no ma yi a enken nan ko koba na enso akoka
ya mede masem bebe wie ne ba ko bi wo ma na den wo se afi sa abanji mitui ye ka sa abanji utu ene sen kwatia wu ti be ma bi ti wiase wo busa na titisika 10 million wonya bi ma wo so na gas ye 4 nso wa wie ne ho fe okoba be ma to boase ebedu mrebi no fridwam ebedu mrebi na abanji utu ene de ne ye hu si ye bosse be kotedin de ho aduru a enkodan ketenkete young boys ene hure so ene o kire wo se wa hoodin anan na wodi hure gbura no sesi ya mponi o ene ye bokotedin de ho aduru a wo busa agea patwo we yesen papa we yesen number no we yesen me patwo me pese me ba waso ye sesi ya mponi nkan wo de nkan fa ho ben anoma nkonfa bridge ho baby away jedri enne ye bossa no ba no dawura 15 years 20 years 30 years omu na epesa aduro no aban je ni tu nimi na wonim enso enne ya papa no bia ya wo mu ye sutie atrase ema wo mu hwe wo mu so yie no enna kokora bi wo den chen abrante e wo mpem ndu mema yo no ene sei ye pese ka cho se o senka mesaya abofra bi mu a abofra do be de no pesa ba ya abofra ye koye nim ye du mebi hono ma na se wa hwe ye krampo ete yi wo de ho ye example bi a na nse me hwe me picture bi na en picture me hwe sam se 90 mini me ko kate cho be mo se na me ye footballer na me huri bra edu me bi e ko sompa abrosan kate cho me ni me ye fro a chisi ye gina kwa mba miensa ansa na afrosoro ipamre yo mai dai ayete etu twumu time mesaya bofra biem na oje kae no wonti maya bofra biem na mmom de baye ne se wadwe abefanse bebia waduru no se wadwe ba so ana ho ba ho so a ubetima gya full stop memese adwamanbo minye bie masem minye bie sanom wi nom tramo se me ko gato memese masipi minye biem na hwe ohone wai wansa de betima bo na nso sa tam no u age ni de ye reverse na enye ye asante kasa si dua bi enyina na mpo bem etu twum ten na wa hoodin ene no regine eye power no ya wutimi hwade a wutimi eda etimi kan bible everyday no ma wani ye ene akoda everyday ade akwaje so de kwa kire sei na ni ne sei yesramo se wuti anwum wo ya anwum mu odu especially enwan mo ma na no na meka asem bi se wo yoba na uti abusuam ana maame no papa wo ne yede wo na ho fa susuma wa ho ofenli di because asante oba na chichiri fie ya wo nwa ba bi na se wo se ya wo ya enu nti na mai bebire di omo ho ato omo ho feso ene oba bi de ne ho ato se ne to anyame de ma no wo se wo mpe chise yekoyi ne ba bi ne yede hyehye ho ebedu mma bi no awo baba berewa no na epro sata mi hu yanka mini mami bia me hu mami na no fe pa ene obehu enwa ma ni bi ma enwa ba na skin efe hwe we da bi omu wonu omo no to omo yam na omo kala na efe we hwe da bi nku a odesa ne boarding ampa ne boarding but ene ye o mami ni bia na omo ya prema fo cha omo enso na ohwe nanim pre na obedi watam chese na enso oban agi nanim na fa ye kache wa wuntie da ano maami bi ofro steps na memma kantin kaire no cause untime mfro na hwe maami nyenya ma odi gina wo be ponte sa maami o maba wa birim na ho fe wo se nya asem keto amanyini mponi wo enso ene wo free ne baba wa birim ene okọ ba bia ne na ye miensa ne no kura te se ye pija no etimi ka kire mi nwa ba bia wutie me so ho fe se den eno na yenya ba ma ba ko amede ni din ka asem alaskrad wo bo nwi wo se sia na wa wo ne ho anse wo bebo medin na wo bo medin ku a che se dan wo sebre wa no nanso ne monhwe eno na wo je nso ka kire se sanka mesaya bofra be mampa umpoku atwetwa so nofo na ntu na eto na de bebiem na wo pe ye ka kire wo ntie se wo sikanti eni kwa se ye kan wasem to akoyi uto ama oto shape na kama na pro
enne wo bi nani fra adanya ani ntonyi anyame de ma na first no ne e wade bi e fre ne pen ayi a ye de to ye ne achi kama ye maame mu omo de to enne de ye obi bi te sticker e rewa ne achi nyina ne de ato Sompa forever FM. sebe ma infection sebe ye ne obehu nkran ketenkete no mani sei enne ni tetei ye wade ye de to so ye bi ye blue ye bi ye red ye han wani sei saa eni kwa so obo wani ne ede na wogi wo wiase nenti wo ma bre wada wo mu nya ne ye ka cho na de bi aba bi anya mede ma wo no se wo so di bi be fra e artificial obenya infect enuti ne ye ka che nipa da sani o je nwum na wo ka no wo senka mesan abofra bi mampa waka ne mmom ne ye tufo abrante ye bra wa wonte wo de oso maame o sika nti bro no a wote so no bibie no e ka wote ase sika ufa sha obotoma endu tama wa wonto ne tua wo se medium ya abrante mini sika ade ache so nti sika ne sha obotoma ko ebi ma because ade ache obenya bi from to order adafo ba ko ka che se kwamna no anko sko se o me nko maame ne papa abuche wo no nde nyame dibuano no abuche wo ampa ye be fa ne koe no koye soja e wa America wa yoke nanso ne maame ne papa nyina da kope omu bo mu da kope enne ikura na wo ye woke no ya na what was ma fem maame mo ne me ka sembi na broni krom aye wala tu wala sa na mo me trust na mtie me maame ne mo asem a ke ne bia me koba ne yawo nipa bi wo a wabɔ ne bra wa ho kwa bruchira okoje na wo me ne wasan aba wo obi nso akotena ho o pesika o de betwa ticket kura ba wonya ayasem ti de ye kan nyina nse ye nwia o je nwum na oboye no obi a de ewum enne statisua bibi na de a o pese reverse se ka mesaya bofra biom de betima boa o kakra ne se bebi a wadru bi sesia no gina ho enko biom ensanom no ampa eduma bi a wujaye a ya wo san be fine obi ko hu timi sa pejade na de kese jaw nipa somasi na waburo nsan ye basa wo enne me hu sensesan bi abam enne sey nipa betima jai na watwe break no eno ne asem te so kwa na osei enti na oji akasa enwom na kasa ne wo ti ufie wa wo hwe yen wa wo tie ye wanya wo chefa minim sesa me nipa bi atrase akwa enwumi na mintie mu ye o na so Asem Mpe Nipa enwom kasa no ene matie enwom nsem ene ma ye mistake eno na me kasa cho se ne twe break ema ne te so sex ne te so na de kum kwasia te so dogi no te so bibo dogi ha be mu ba no da so gina ho krim no gina ho ubetware ubenya stroke te so wo yo ba susu wo ho wo yo ba susu life no akese susu ne de obi aye bi na seso koye bi because obi wo ho a ono de eto na ya lay foundation papa ma no ya yekan ye obi won mu a ampa enko sa abofra be wa ampa wa anye wadi nkwasi asem se wadi ayeye na wadi ko wom obi nso se be mpraduasa once di kwa na ede ma no nanso de ne ho bobo aprema fo wo kromu a ekuo bia wodwon bi maame papa wada wo ma hwe wunchi susu o kra fie wo ba no maame da wadam no enya abrosan susu ama na ya abrosan etu babo bra o ba ya o do wa bedwoku ene de abam ni se yese me de hu ko dwoku na maame wu a na ye fe VIP yetimu ye twantoma yese ye akosu akuri ekọ okrom no se okobo bra da bi o ekuo na yi na wo konya dusu na otua nyina ebesia no ditua okoje bank besia no de akotua enya brabo ye besre udi upreman ampa de ne emom de ye kan nyina ne se anka mesaya abofra bi mu no de untimi sanko ya abofra ne mu bebi wadru bia no ade bia wo ye bia ne ye ka cho se twi break be ma no ko betima hwe pa wano asem bia wo kan ye wonni me pa cha wo ka be ma na firi unsa enne wo ba bitiwo wo susɛ yi asem ma me ka kire me kuni empanifo trans se nka me pa cha wo nenso makoma ntimi se me pa cha be ma na firi minsa o firi minsa koye enne me na me ni o enne obi a na obese me pe da bi nya no ne ye ka ye pese ye che no se bebi wadu bi atwi break nenunu ebetima boa wo ama akora na na sanka wo san ye no oho no asan de wa start abrobo foforo yawo ye ni reka e cha manfo do wa so no ontie. Okay. Abofra no Sompa FM.
sepa se wo besan aya abofra eno de untumi enye biem nanso de betumi aka kire wa no se abrabɔ no betumi atene wo betumi asesa abrabɔ no baabi a wanyina duru bia eno na omuna samu aka se abofra de untumi nye biem na mere no so ntumi ensan na chi biem nanso so no enfomso na nya ba ama ho kira ba so gina baabi a wo gina no ha na de a ususu se ama brabɔ no ankoye amfa ma no se wo se safiri sa bia no a fa ko a wo tehwe no so wo sori firi ho a wo gidie mapase brabɔ no betumi atene e de ama wo se mesaya abofra bi mpa e Asem pa 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 enti ka wo san ya abofra bi mu a enne mibusawo de bey enaka obeye hello Peter Asaf Moonlight nie Asaf Moonlight yeti we ka ya abofra bi mu a ufu ele samira ufu beta kusana aita sawo ani ona ka kama ni sana hivi but it is on a correct you already I just look on the no key etika me san ya bofra bi mu a abrahu na nwure me bra ho pa o eno timi bu sa wo bi se ka wo san ya bofra bi mu a enka de na obeye ya asem o hello majo so ba bi afrefre udi pani na ka wo sa ya bofra bi mu a Emuna ho mame hello Kabini yetio okay anka ma betimi asanichi a anka ebia sanfon so na oye no anka hunye bi ebia ho ma no a ho kirem na so force do to school so be ba be penimpa no ahye no nso sa ebia okura oni madio na nso sa na mfobone a wo fanti went me nsi ade na ojai school na fe wa be yo yini afi wo do you to to unan fufu na unu omu school mu ona obekasa kam mo betimi asanichi a nka sanfon so na me ye no nka minye bi na sna sa time no atwemo ewi nwuntimi nya hye mfa wa fe wada ne onyini enti say yesha die yenti ya wo forcem na siye edamos no ke 0355404528 0355404528 you between afano so aka ho 0355404528 hello Osei yeah amoni ajuma dase ana pa ajule na ko kontro kwa sani sha ni senji na kia yasu tambora ke akoje bibi jesu oka ni asi adia
I said what came. I finish out a time. And if you wish I will but I can tell about you. Don't you share with the what? Now, I get the scratch on and then Papa boy. The baby, you know, I want to get my phone, my Sompa FM. Then is that true? It's in this time. I can't get some learning. I can't I got to be and that's okay. Nyoma ye basa no a ya na ahomete kasa beka se mihu yanka orofo emre no kebesa na chi a kamanfo be nyoma o kemre no sign na chi pa kamanfo enfom sukuru sem ni agoro kemre no sign na chi na wonya second chance ya enka adwuma no hweme yi na die no enka o ma yi na die o 035544528 035544528 and 0551931931 0551931931 0548931931 na yetie yahwefo ene yetiefo so adwene kemre no sign na chia enka de be na obetumi ayo hello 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 good evening majo so katachi baby afrefre udi me kasa free man ba ni kuru yentie we asema mo aka asempa o hwenya asem ketuwa o na ya compound sira mo na won kam ho amen ada asem o yede obi ade wo mbi ya compound hunye mo bo na kwa ibon nje na wo wudi ewo mu ne sen me de mo kan ni na me de ewo ni nyina me de ewo na so de mo aka de mo atuefo edi e be kere yambe okay ndi yego so efrenya ya mo kwa ibon nje na ndi public so na ya de se mo se kanono na ka wo sa ya koda bie bisu aka wani beje ho ana de enti mana sa abium na so afuto na mo kan na yesa yeti na enfam ya adwuma okay but mo tie fo pa but nimpa bia de obia wo mfom so na fom so we in there no den but yum to ni de waka asempa na nyame so na ebe sira na amae but what two years ni na afo nintini ya min kam ho pa okay ka emre sign na chi bi mu a eneno ankasa no amanfo ro behu amanfo ro behu papa if you say ye won krofobia no mani da omawofo so ene wo muni hobie mele hello baby afrefre udi oh Sompa FM. jinaye kakra wandawro ma most mama ka dia in fact enyumre dia me wura ho pa me wura ho because me wura bi mu be 1975-76 ma brewa na nsemu ye ba me seti common trans so me ko secondary school na me chadom na me ko school wo amankwatia me pass common trans in 76 e ko form 1 Kumasi high me ma me so no koyaji oba tire wo hwe me mu be 9 e me man ko a be man kan ho ono ko an so e me mu an no hwe apart from the 9 no o hwe me mu ni nuarum de be du baako e ka ho nti me ka na ne asem kitwa na me ka nti imagine me say eno an no di sikachi near the stadium e nanza ho ye makoya ye koye biscuit aduma ye ko LL koye aduma skaba sentina nim say no an no first time 76 because secondary school e wo Kumasi high first time na mi jaye e to dal ko one more na mi sugumie se mai nyame ho me no ka senyina mani atatai ti
means bo pa ye say obiara de wadu eni kwase wa wofu school bi so mu ni bie enfo school ni agro me nyini se nka emere ni sa akọ na chibie wa ebi ntimi sida nti enu de nei awo mu ena oso hwe wo de hwe wani na wo twa se yenko echidi a ende na ala da kamnem kakra metimi aka no mama me ra ko nyine ni tie nyina kafra because meaning say we will be happening see so ani ko school na ni na wofo bi no mo say me ma me no enso enem ni baby a wonam e wo mo say me wo baby etidie ni amanya ma bo me sisin bi a metim nenso na ndenka eno no because e kwa na ma me peso de fa so no a ya ni ya no ti me kaya na me ra ho bi ti me ka se ni papa amwa no media mi na ma amwa me ho nyam ma me na amwa me o kasa na sesa e patro se o de na sesa o de wan wa amwa ho mi ya na ma amwa me ho to de so bo bi enye na mi wo akonya se baby a me ko school dru bia me ma me be fe ma ma ko so mi ya na ma amwa me ho okay ya papa wa kasa o ne bra ho no kasa no kasa abroku mpa wose na obi wo ho dia kane maame na amwa no no de wono na amwa no ho kasa na ye medde papa hello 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 baby afrefre wudi but the person that we need some okay oba kamre san akona chia I'm from my brother to say I don't want to name e ma Asem Mpe para ma boss we ni say I say ma I'm from my brother to catch na sese no I don't know my name plan say yo people obo mo bi ya e so mi e so mo bra it's me that much no okay o se seko ya akoda bi mu a ko mfa na brabo ento chacha next week me boss anwum we bi o je nwum no enwum ma bo mu esi itimi yi film le yipie e ya futu sam kase pa hello good evening majo so katachi baby afrefre udin Asem kokora sawe ya na de an mama me bra ho top gwagu ata na dai me na na se le papa de me ko me sana ha inwe gumi tu su ta nya sam pitwa na mwa du na ho pe na so me ko dru school se ya akwanya ya no so ko mana wo ko ko na ma wo ko mo na wo wa chi na wo no mo ado wo sa e ti so mi e be ma pa na wo ti ni se be ma pa na wo ti ni se anti wo ye me sa ma ni ko nya profile ado ko 90 years mu data no ma so me de mo ha ma ya it ma za san ko na me pa ta mi yo ko ni Nancy, you were 2026 ni ana me friend na ba na me tu mo fo na me ko fa me teacher bi care me ana fa ta ni suye ya ma mo go te sa ta pro di ka me kan ho no ma mo na go ta me wo de ma ya no do di ya bi ba nya nya do pa Can you protect me? I the different car. Now, if you say anything, actually, go no, okay, and can embrace sign the chip be more. Se kame say ya ko de bi mu a
kwaku anyum di anokwasem sa no den yaw kwaku anyum di no den me se drum baby am trust am hwe no ma bi am aye pa ya na no den ti me hye asa to ma me ti ase se wo ko na ko rin se ba ba dwane si wo eno kwa pa o twa no wadidi ena ma me no wai o hye fom idi ye de wo ye ma me na wo ko a wo ba na obi onu wo na hye fom no te du no ma bua na ye ti me ye de ko kan se afia so na ye nyina no ye free se bi kroma ko udu a me bai ni na ma me be hia so nti se wo pie na kakra wo ho a wutimi o de sa ta ye de ai activate ai aye ye trim ye jelly ye twa ponki ni enim se no ano na tiri ye na bi ni so awo yaw yanko obi abaso na okay hello baby afrefre udin pa cho me ka free to ko bai ka wo ya akoda bi mu a osi wedi we ja hokko ya unti na wan chuti da me de na ya ti restart bi enu ye ntwa bi da na me ya afro ye twa punk ye twa cameo ye twa half currency e bi a bagbo so na me ya kire gu so se de nyankopon so ma ye nim ayi kaka ye so kwa ya na ho fe na me so na me minimasa eti me ko ya spy na me de satan e friend dance record dance the boy abi ye di asa na me obi a person no sa uchi ayi den e bi e na won se bi na friend punch na bro yaw we me kwaji bi me se kwaji ade cha no ani so ati se wan yaw abra na sa ta bit ma ye bibi e wo mu se obi ti dem wo ye nwa be ma ofe wo se ma bo me sesen na so nye sa sesen nanka sa me ese nkotenem ese nkokọ nanim o se ma moa me ho eti ya be se wo kan se nipa bi nti ase te duma bi obi ho atwa ne ready me ayekro wunwa bi ana ne tene sa ta no e don chen wo ko mu ani wo guru subu ani emusa so mo wai eti ne wasi so a tobo e ma me merakua mo amo no mo ye tough George amo no mo ye tough e no mo wai o mo kura do mo bobra wo de be bra no abo obi tie ne sika nyina o de tontoma woni hui ti de bia be ba ko tran bia ne atu no oba ne atu no ti de bia on na mema so ti da obekọ be ma ye be na enso sa sika no de tontoma no obetima bo anu apane de aye bibi enso ne ni nyina no e prema sem hunu obi bo prema o de ko cho ba be ma ko cho ba no na ko point me pa krante dua me pese ba wa anwene hu sa abrante me ne bo bra bi obebo ame emema ya radio eti ya besre sa no mani na yaw edu me bi opa na hwe sika pa bi e beto wo nsem ya wo ne afiri nsem sa tam no eno na kire se sanka me sa abofra be mu sa sika no ntimi nkwaje eko TV ani pato yaw anya sam ketwa wo kan se mo bafo ya wato ya wo to de ai so ugusuto wo bato na o tie ye dei ade akwache a o ma me o papa o me papa se no to koko e odunkwa tina se mu ye so tia se me ma me so no bon homoden so ma me no kokwa so kofifa kotodwe no mu ne nkate ne ade etina se o bafi a o tun sase a e bi da kotodwe so o tun sase a hwiti ne ade so ya na o mu preso ko bode o ba ko we yan re ma first we nyake to de ko we yan ka ko ni Tom Brown me pada ni na wai so gum sunni edi hwi mo hwit mo keka bi atoko anani nyina nte nanu ne dodom bre eti ese ne mran de etimi sana chi ne mo bebe wadu bia no full stop na unya sika yesi sa obrabo no ne betima boawo na wo ya koda so a tie nwum we yie pa me ye so ba ta bia kan ne beti mo se tie di o mo kan no betempo enne ne ka asem cho no wantia yaw e beduru ba bi wan hwe yie hwe ho yanka beba e na de no so tetai kwan mo twen ye won wa de kro no owo tu ma me na do ho ato so o tu fa wunti na o betima ko okori antempa na o ma me da wan de o benya o ma me nwa bi ne ye de wo kofie ne ye de aduane suo ne ye mo mo ye kwesi o ma so yale ye kwesi o ma me ba ya within bed year ne time no masa ya pa o nwafo nipa eti bobra se ne se fata okay oji ene ye de ne nwom na eye afutu sem no na nwumwe nyame adoma ensem ni bi wum next week yankasa no se bonwumwe ya ede be potin na ma sisi akora se kamere ne sign na chia you be catch us antima we be catch us antima e wo dwuma die we so obi anyam oba onu ani pefe sa akora ye oba ne maame no ma ti ase te me ne ma me da nyamia enne onyi ne ye
akwala no onya yankoba kwakwaje akwala no so meki next week you be down for kura ya go buta so dwedie emrasisia oh David ma bantem do obi yesi mu mbra ni ntu kwa na ma bantem sa babe ya botre oh also mutimi delay kakra say nana babe mama yempe baby ntuna na yenom kakra ni emfa delay ya kwantuo no bye laughing the rabbit to the bloody Losing the bitters and Bemasa. Losing the rebites Memansa Bama Breyansu Memansa ni Nyansem, one time many power won in feeling watching, and says I pay for no. FDA, I did you drink a fiat and say Osei Yaw. Andesaba, and one more than ma, and came one moba. Oh, who said, and then me the SMS Canon Pan, Nasana, Michiana, what do me? A brain I didn't know. Kingdom Garlic Bitters. No, not benefiting. Me benefiting wine. Also, what told dear? Abrewa, the smama, Abrente, Nishuve, one antique crana wabre. No Kingdom Garlic Bitters, and in the capsules, Nina, what ya brebia. Kingdom Garlic Bitters, and the capsules. Asem Mpe Nipa. A devil when I'm when I say. Send your name, wife, company one personal. Kingdom Ginseng Power Capsules, and tea. Say, see, I'm password. Kingdom Ginseng Power Capsules. A many genius from Debefi, Abrebia. Obebia, o de poor how no. Edro bakupa we hear tremendous capsules. Tremendous capsules. Esiesie uma we obesima. Edro you benya bi obebi ayeton no bia. Kingdom Herbal, no challenger. Yamahwefo ene atiefo nyina akwa babiem eba dia santeman agiatum eye Sompa Asem Mpe Nipa wofosa wa wosi adaka woka konkontema mini wose abetie sijaso sikofans wose sikofans ideas hey oman de da sorry adabi ati asem foforo cheso omanfo no an esisi amanfo a nananum bi ha adwene ebusua panimfo bi so adwene nana hema ya monto mu bo rodofo ensaso nyamodie sase wura wo ho ya na me kansa ase ho asama na me wura ho kada che memo akwaba yeja empomte sei atoboko ya frawo sei ya frame Samuel Kofi Jame wa odi ana ma me na de to wo me papa na de to me Kofi Jame wo free fa he ba to me wo ehwa ha ya mama me free atwoma boko na me pese me hu udin no ba bi efiri ntia Kofi Jame obi ntu din kwa edin wo nsunsuanso enu ntino se wo hwa wadibomu no kropo twedi ampɔto to bibia edin wo de ani Kofi Jame na se kyerɛ bɛ wo ho wakosɛm ne sɛn a wo de abɛda Sompa Asem Mpe Nipa sɛ ye betumi aboa wo ma kosɛm ne sɛ emre kakra ni ja akora na me yɛ adwuma na me yɛ ska kakra sɛ ko peland bi ato sɛ bɛ ya da ati menye ba bi di mi trale ato na yɛ adwuma wɔ yi na me fi kia okay na just wo mall market na just wo drop ani me ba chan yentie o nti me nya ska kakra na me do me ko ya yi dia na me ko peland bi di ato so na be ya me menye ba bi di mi trale na da ati no me tianye basa na ja mi to su kakra na nya ska no na me ko peland bi ya ato na ku hu obusia ewo esen fine esen me siase okay free esen na ko be siase na me ko na just say sa ko yi so pa chan
me ko ya na ja busua no me ko ya na me dan se me pa asase no mo ne me ko nipa no nipa no me ko si ne so no no mo ne me ko se me ko nipa na ko si so ne din de sei pa che ben Josika ya fa sei Josika pa cha wo ya busua pani ana wo yo hene ana so wato asase ni bi no person so aton pa to on na twitwa on asase o ya surveyor on na ton on asase no okay ha ba on me ko si ne so no ton asase ne ma no wo me ko abusa panyi ne ho wo me ko abusa panyi ne ho to me ko abusa panyi ne no akotia amo mo tutu atu se mo ne nko asase ne so na me ko he se de me pe na me ko he no asase ne da ho okay wonya sika o se okoto asase de be na aba asase ne so orofo yen ko 21st clinic community theatrical expert no na 21st clinic se me man wunya ne nte na anwumire se ye ka clinic na se ye pese ye wutu theatrical yade ase a so yi 21st clinic free odi ne theatrical ne be ka so san se 21st clinic na mi ehu se yade bi fe no theatrical na sa theatrical na so sisi fa usire mu na akokom na akosi na asitim yade ye papa 21st clinic kutu na de bibiduru betumi atu theatrical yade na se na wodi amawo orofo yade bibire bia da ye fa koda 21st clinic what laboratory ne scan ni fidia wudo pi na odo be famu orofo 15 branches you na wo Ghana mem ha orofo yenko na yekotu yade na se 21st clinic na mekanfo na media amawo Kumase wo hwa wo basi Sadabraka wona Sompa TV Sompa FM na wabro sakrom wo boase cancer quarters call junction enkrabo hu won ewo ho sunwane kranza tajima 21st clinic was nyemini 0540311311 0540311311 Father Martins eba mixture ena dodo no afadu room afada duru worofo sa duru we nyame sunsum nyame mpaye eginam enu nti na ye frenu room afada duru no papa duru ba bia otumi se wo nase no atata yo no na wa hwom so wadi anwa na ho anwa na de bi kidney ne ho ya aka enu tudo nsam wo na no na atom chance na atumi apompe abasoro room afada duru na mekanfo na me ama ho enwodwo ya de stroke asa de kontobire aka eja no ayebohu wudi mire so ka jakura de enye kura se stroke nko ade a Roma for the Drew na mekanfo nam de ama Father Martins eba Mr. Honam ayo ya Drew ba bia waye mremre pressure no how diabetes no so gina so sa ya de kwan kro biada mekanfo Father Martins eba Mr. Roma for the Drew yem fam pa body gidie ntato de betu ya de na se na de ama ba bia tunuro tonuro ewo man ganam biada ubenya bia to 0247919122 0247919122 Roma for the Drew na mekanfo na media man ensuo no toto OCP Ghana Limited one de OCP fertilizer eso e dia badwa so ora for fertilizer udigu umfudi ase a ma nwoma no so dosho no atumi atena biribra wo tena biribra ni nyina sika semo OCP fertilizer na mekanfo na media man se wo ye patra wo dua bru ana se wo koku ase no OCP fertilizer na mekanfo na media man agrochemical bia wo Ghana bia no ugina ho ubenya OCP fertilizer ni bia to agriculture station officers no ho se de bia mekano no o se meye patra mi dua bru obecho kwankura be fa na dia so ase orofo kuafo esre Ghana ha bebre no nyina no OCP fertilizer edimu akotena anya asem keto akura yenko ne kopre OCP fertilizer na ebetumi abo akoni ase nyina so no VG studio se menka nkyira wo se aponto abadi to yiyore na wotwede die ni nyina no se wo penkai dum na wo de atonko da ho se ye photo ana video wo no VG studio se betumi ama bie wo mfidie cameras ahodo a wotumi edidi se adwuma no obeba mana ye fe kama no wotumi anya bibi de ato se Ghana afuma na wo shutu a orofo no VG studios wo ye yire de krado so obetumi abo asa akwa no so enkan no wo mala mabase first ko street so pe ho na be hu no VG studios 0574715778 0574715778 yenko so wo mo hwe na benya mfa so die pi every no VG studio na nyoma enso akonkan tago eba mecha and capsules you ko tago eba mecha
and capsules ko orofo eduru ba bi infections no have adwene dodo tago heba mixture and capsules wa tenka no enso wo from so ye bema so your ba low libido no tago heba mixture and capsules bema kwot ni ntimi mbirim ye bema no ho ana ntimi maye ba so ekohyemu a na adwo endo de ma no mpekura yemfuno tago heba mixture and capsules na nyire dendenden eyintini ewuramu agitiri na nyoma konkai e ma no pedi hyem chepa tago mixture and capsules na make for nam dia ma ba bi etundo ni etundo Ghana mama ba bia obenya tago heba mixture and capsules dia to na de du ujuma ama me ne wan say yade da sani benya wa na ye yade kuro ya yemfre wo mo ahoma wo isu 0243228296 0243228296 tago heba mixture and capsules kodobi nefa edu ujuma kama papa yentiwe na wunya sika kakra na ase obenya asase no abosese yentie na jame ko hu excuse me ko hu abusia no me ko o de me ko kire ho na ja bisa say yes na o ka je me say 65 na jame de half man 6005 oto ye mfie se ni mfie ne de me ka say me kan kakra ebeduru mfie du yentie ti me de man no chire no kan say me mpe kakra na na mfanye pipes mpe kakra na just what tu asa aseneka enom se fa kakra bra ne yen krata ama no mo yen krata ama krata no ye no ti chire no kan say me mla na ma ba beti na ja me ko no je book ye kutami afan de mam na ja me so me je me ni mo hwe mo so am no mo ko no mo ka say half na me ko je ye half me ko na me na ye my education no say mo be top plot dia ye my education na half plot no ye de sa plan na ye de ma so am krata na just wa ma wa location da bi we no de ma me me so de ma me so de ko kire sovia say dia me ko to we no de ma me book bia paper bia na so kan we no say we ne do de ma me de nke ye ba na ko bo paper bia na ko kire we de stamp bia de esi so me so me ni mo hwe anu ya location no na chese wato asase me so me ni mo hwe aja akora me no me ni say aja me do aton ama me de ma wi te different no na ko fa anua ani abo na me twa block 1000 e de gu so te me twa 1000 de gu so no na me yes me kwa start na ma yes wo adwuma te wona na kromofo no bi e ba say me nya asase no mfanto asase ma to de nipa na to free no na ka se jato ana se kofiri kwa mu bi na ba no se jato kwa mu fo ni bi abusua mu se kofiri se abusua fo ni bi o se omu abusua omu bi na ba ho te nipa ne ba akra no okutatuo ne sekan Ei o de ba o se ye fa he be se ase aja maase be fa maase na ko no okay uduru anu amaye uduru asia no amane okay sabon kumu so no amane utimi zo ko wani kakra no asa amane no sabon kumu okay na omutu anua kakra ya de sorry for omutu anua kakra ho okay hon ne ja omutwa bi ma emaame timi kwa mo kire me ye na man ne ba o se menya asa na obi amato a land e free pound menya asa chinchina me ma won si da no na ja me ko bo na mane no mo ba asa da bi sa le pakakra ya de e ma no mo jiska no ma me bi an ya de ni na mo me de me no me mpese e be twuma me ntwene nti na me ko hu no na me pe 5 million na de mo so mo nye na ja me fa ni si edan because ni na me pe samo mo kan busia no na busia de mo akoto ade afiri ni pa no na so ama obi ani dia monyi wi na me so nya de me nya masum bi na me nya adwuma na me diska na ma no afa me nya adwuma me ko fa yi mesin for ba be 2 amna a me ba be start foundation na ma to for asa aba se ma wunsi kikiri mo ba ji ya no ma ada koi na ma to asa na me so ko bo na mane no se me nya wotre na me so okay aka mate na mo me so kakala sai bia so jua asa de ko ton fufura e bia no mo mpani na mda ni bisa ko no mo se me ko da do so aba hene ho no na asa na me di ne nsem
no na afa matches for ade aba ho no mo yes na me zo ja se bi me ya jan kaba ma me no papa ewu nu bi a o pia edu ko da dia so aba hene ho me ko ho na me ko sre sofu bi a ja na ni mu nyam kakla se me pa na chewo ondo nko jam sofu bi a na ni mu nyam mfa kakra nkan ho ate sofu bi a na ni mu nyam ebi okura tworo sem no kura no okura nyankopon ni mu nyam nkase kakra wai ayo taja na me ko hu na wase aka ma te meboa na wonu bi odi wachi dia eso mu na no ayede akọ na dem twia loro fe na puwa me na koy te kwa na me ko busa no mu kire nse ha no wo na jam ya fast na me na nyina akọ ho na e ko wula ho e kwa na je chia ne bisa se hia na na no se na na ni ho konkran na ne kra na ede e ho no busa amane na me ka se ma ko to proto ha si na kan ba be hunu na se bi kra minister kra na kakra me de ma na kra na ko abo pesi bia ede ama na kam da be Sompa FM no mo so no na mo so no dia no mo hwe ya kan no se munya na mo se da se be je so mo sa je 25 million se 30 million 50 million sa kan e na mo so na me ko fa no wai mi ni bi wo ho me so sa ta no kra me se ni ka kakra na da na mpese kam de to ase se na be yo be hu se e media ti mi ni bi ti kam e fa kakra ele ama no e kire mi nya bi kra na ka ma ya de ma kun na me sofu ne kan no mo se da na ja tipa ne ti san ne ko adum na jam ne papa na ba fi efiri o wan san ko dade so ba ke obi efiri o man ko obi da sa pa cho me ko hwa me ko to obi a na no so dem ne sofu no so am na ne ko no so no o so tu ana mo se ko no me so efiri o no me tu ana mo san ko no bi a sa ne so na me ye de me na me ko dem ko to no efiri no no mo se sa dia inyai no mo na to azaze mo ne ni obi a nti sa dia me nya da me to me boase ana jam to me boase na me ko dodo so a me an ma ko dodo so de abo ne yi ni nyina wo na ma ko dodo so ma ko sra so te kire no sa we ka che me se MPP fo se yi for chama ya ba ama hon mo adwo hwana be ka kire wo Josika no ka che me se MPP fo chama ya ba ama kromu no ayi no asasen so adwo ntimeti makoye so adwo makun no se kodie ona hade kodie ayi nyina to makun na do so aba hene ama se bibia ade din ntimeti makoye adwuma so satam no me nkoma me nya adwuma e kwa be so na me mefa so a me makwa akosi dan no me niska me ya je me ka na mtifie dis obi no na manya bia adi timi me nkonte bia kwa me kokra mtimi wom fo afom na makwa asasen so akọhwe so difro bia me koso ntimi minister no afi de me ya me kwa me kohwe ya asase na ya to fro level me so me no bia me ko kama wo so fro level no to foundation kura ya beka agum ama amna na de dan kura da ho ba yo na wo ko ye wo mato ya to amna na mtu ya na sa amna na so no ma follow sa amna na no ma follow no asa afa ma abo na wo so no ayi ni so a ense so ya kana say blog no so say ni so na blog no so wey blog no mi hundu afa blogs 1000 blog ta na bia bubu ande bia bubu na dia kan na mtwigu ho no o ma kwasesa timi hu na ko busa Josika no ma ko busa no ono wo sesai timi kwa na me ka kira na mtu ana mo ze mi hundu wo si dan no ti kwa be so na be fa so a me sa be ka me prot ono so oni ni pakro wo si dan ede esiso wonya de wo keka o se friend say Josika wo hinsisi am no ka say sen Sompa FM wo flu sen na akọ be siase eno na akọ keka yeso fusu no aka no do to asase ne ma won so wonim de wo si dan no wo so na se ne anya nto anya ntua ana me ba chona me ka sa kire no se sa de a wonim ni pakro de na be na dai no na me sa dia se na be ye be hu ni pakro no me ma sa na me abrem moja na anya de na to me mo bi nya de emfa ente be dia emfa ko police station Josika na ekiro kwai emfa ko police se be ya be hu se ni pakro wo si na da ozo ma to aduru sai mo tu du frole wa fe dem ko edulent na me ko police station
na me koye na me pe me nua ba ko di mechi wenim sa akwa amfa anko kokra de wase sa da me pa chome no me nimu bia anokwasem se tiefo kuro wiem no so ni chitafo bia bre kuro wiem onu obi a onu atwi trotro nya sika se daachi bi opeso obeye mobo opeso obo sese no nya ba bi diditi ato shamani akwa akoto osi joska no fa he besiase tunen ne nyina na koye case police station ho me nam koye wankobi e kire na no ba ho me koye o maka me koye me ko ka kire no no se me nko ho me ko bona mane se me koye case se ni se ni no se amenko me kwa de besi bi obeba enti ekosi sei me kwa na me twra ma no asense de me bo amane Sompa FM no mo nso ba me ko na sia di ne no afeze na ko de ma nkoto no me ko ma nkoto no mo ka na de che me mela na de che me ko no nso ba no bizan za dia asen na me chichim ze de me de ato anim no mo ka za ke o ma ka mate no bizan de pepe won wo wai na so we no de ma me no sa dia me ko print mla no twere ma no asem na me ko print ba no sa dia enko hwe ba bia o ma de ai ko ye du na jamne ni tu ka fuwa no fa o baba ko ka me ne ko hwe ko no ko video e de to na me so wa ke wa ka ma to no se me follow asasa no so hwe e be hu ni pa kula wa de o sia na me so me tu ana mo afa me kwa e be o me kwa no pa me ko no me ko tu bia en me sa ko me kwa me ko tu bia ada man ko no mo si no ma sa ko ha ko bo mama ne sa posifo no na dosika no eso se onim ni pakura wo se me wana mentiase ya onu zo onim ni pakura sanse pete mo asase na hokwa sa ana me free se bi o me free ahwa akọ ma fa asase an koto na me koto no ho na meto ye so ho na meto asase no ma ko police fo no ma ko bo mama ne o mo zo woni wani krakra asase no to no yi abai na because ya no de because me okay wonsa unhuze bi ayemfie na ya na se ba me ko police for no de me twira ma no azem de me ka 5 years me ko on de na auto asase 5 years 5 years going there ya Asem sa 5 years so mo Ghana sa me de me se bia krata e bo ma me na bibia ya de e wo so krata no de me se bibia ya de e wo so eti dosika no ka se ko posifo no e ho no efiri wasa akọ de esi a kire ma sa akọ bona mane na me kura ma sa akọ bona mane asa akọ posifo no ganze asase no kwa na ede e ko nanim sorry si ono mu si eyine ye de e ko so ndi kwa me so no me fa so me boa me se ya na ka che dosika no me ka kire no na me sa bo si adini no manisi ya wate kwa be na peso o fa so abebo manisi ya o mra sam watrase because Asem me ye producers ko ye ho adwuma kakra after na ni ye ne ya na ni tutu aka nsem na ni tutu aka techem utie se de wo sika so no akra no wo pesika dachi wo pe ba bidility ato a awre ko enu ti sa brante on peso obeya akoda biem wo abra wo ni dai on pese mere be san na chi amman wo tawura de Nyankopon Ghana o mra se mo mo me de me wure kura ya yaw asas no mafa batanya ba ha nso de e kwan bi so mo mfa sa na nya nto anya ntua na de ha adwen kakra ene abrante 1000 blocks enye so easy abo kam 1000 blocks anya kam na ya na edu mebie mo ya obetra video na tense mbise ya nim se de otifi ene ye ne yete ye do sa ye ho na ehwe kuru ni anim ni amanado pacho uye die ni uya santini mo impuni ukumpete du na ma bika we de bianka yaw asa so mo de edan do mashi bebi adun do mashi na edum bebi ayen fa sa de we enkire ni pa bi se asem anyira edum bebi entwa ni pa bi afanyansa kwan
Oba no abɔ ne bra obi twam a nipa so masi de me ba abɔ bra wo hwo obi enim fifiri asɛbe akɔtɔ asase wanko wie wo ofa nipa so edu me bia ya na emu oye wo wose me kɔ so nkrofo bi ba sɛ yɛtɔ asase ne ye nya sika ne bi ɛno no asa kɔ na chi no kɔpɛ 5 million ɛnde magye han Entabranti wa nya kamafo bia. Wosi akwa na efense kesika. Josika. No de ato no ho so Josika no nam kromo Josika. Wo won tachire. De akoso asase bia Josika ni. Oh yes. Adana yesi oni ni na wonim ni na. Do mu abranti kali ni re. So we de wontimi nyi na lightweight. Na ko shi obi ankata ma akọ na no mato full level no na nka wo so wadwira gu ko mbepe wa kira kwan na ya na ya site asem oni obi anti abrante se bedroom bi a etuo ni ade de ko no so no onya yam hie kakra edunu be de bedroom bi ankwankwa bi empa dwuma ye no mo de tuo ni ade ne nam site sa ade akwa wiase be nyankopon ya me daso ne mu se wiase wo ho na Ghana wa etimi shime duo firo duo twa ka oni wurase nko na nton bi mu na nka wurade gira wa be fa ne maiko na sama sa ade nko amukro mo nko betuma tana ho kro kwa no se wa ye kro na se bo ma hoho bi ametena kro mo enni ba bi ada na se be ye wura opem so ha na won sa ase no e kro mo a enso sebe oji nipa ne tena kro mu na nipa bi na na edu mebi ho ma omo masem ye ya abrante asem ya abrofo pa ayo osi madwuma sei du mebi a mefa fom kwa na makọ wodi nsanfo so so nko mbabo nko ombaku nkura eti yan musa se chimpanzee na fi nwem ana abrante ne kokasa na otwa sika ma no nye nipa na otwa ma no na wo ko kesi ka se ko wan wo ababu sa wo se me de minim nipa wo bodam ede na eye nipa sa obi onu wa kan sika de amawo amadi bia bom kwan de bia hye wata so je se da ne bia bia ore sabe wonya kwase sika enti de ko ba no abrante wonya kamafo bia ede na wo kan sika ne ma wo enam sunto oto asase no ede na wo ye de aboa meme ni anwa mentase wo kromu a de obeka wo sika mana samba wo se me de minimo de wo si o ya wo de ba samfo no e de ba kra no maka sika ma wo na wo to nya me fitia na mfiri bebia mete e be fa asase ana maka sika ma me ba obi wo so e be bu se wo se say wo ba tra fidie so na se wo kire nipa bia de a ye se wo kire bone na mo buafo na se fia de en panic wey brofo ne yetele wo Ghana nipa ne semfo a wodi wo police station de kwade na okopede ho police station na no ka se fa kwa na so odi enchi hui because ayi panka wan ayi bodam ayi kromfo ye che no ayi krobi ayi refi ye che kromfo no se mo fa me ko ayi e friend say asoko mampo police station because ona ni nwa pani ye pani ho to no kromfo na e che se mo fa me kwa fa kontembia nso nye so koto asase wo obi ho na osisi ni ntemu a ma sai mu owrem ukoto asase wo hene bi ho ananye wo hene na de nipa bi ho to asase ma obi asa busu asase na me na wo me nsam ni ade no o se mesre wo da asase na obeto me se ye ne ntemu a asem di akire yesano ye di ataman komate abrante abeke minim the producers ba ye bia o ma fra abrante minim de so mo fra ko no ma fra no toto aya mpia ye de ye ka kire no ya wanti sa me de bia maka duabo ya bra abrante na bo ne fa sai na nua ne blocks ayira wenye na ntwe wo ma yanka na besa ko ma yanka anya na ntwe wo yaji na besa ko ye aye de anya ntontom na befa ko ye nipa ne so ma fa yaw enoma bi ho no mu a
me say ne first in near sisabe obi a wan school illiterate na dai e bodua e kese ya first na nanom no mo de o mabosom na hwe o mu kuro ni ntie sa asem we ye anokwasem ye ne ba de nanom ye behu ye ne de ye te ya ye ka ho asem no na nanom de o mabosom e na hwe o mu kuro enu ti ko obi afuo mu a sebi mpredua se nipa somasi ni konto mekwa wuntime nteche so obo na mane wo be pam wo ensu na ye adwuma ma hotoba wo kese be pam enenu ma bi kroso ana ye wuranom se duabo no yensu ne mo no mo ka ne se chewe se nipa so edai ebe sesa afro makwa mbone ho enne because of anuti nipa ye de opeso ye no bia na wosika ode ko police station ho enyo bia na wosika ode ko court enne police station kwa wo kwa ye wo nipa ye seletim enkoyia wasam kwa ye mfiu enne Ghana mumyen kan kwa wa me say Ghana ye seletim police station ye seletim say wo de wasam kwa ye seletim wo yare ne de ko to hospital ro cap ho enwa papai wo hwe ye de ko to na disposable cap ne si ho enfama fa na ehu ko hey wo boa efie nya wo disposable cap ne wo cap na enfama de ne ko no nemmum ye wo flax bi wa ye de nsuohie guma ho say ye ho te yire mi say yes sika wo fi ya pack range over isi abonten eno de onkwankom nurse for kra ho yi me na me ka kire wo yaw na wo yarefo bi anaduane ye de ba ye te ba akoma no o si wantimi ni ye ko twegu nurse nsemesa mu fama because they are rich wo hie ni wa ya Ghana de ye mo bo Ghana me se wo nya fe uni sika wani nya den uni din wu ka wu kura numadowu kokun ho kwasia bia na waji usika kwasia bia na ogu kwasia abrante ne nsema o ka osimeka akura sei obi na no man bia di ne we de no akotwe sa manso we nenso akwa bi so no maji ne sika o ade aduaba ne nsuo mpɛ no se kwasia buo ba na ni panim me makase ye be kra nsuo ne bebri abeka kuma se de ho ye ne o mu kɔ kanche ya o sese wunim se abrante bi aba ya ono first wo se ne o maame bi obodua abrante bi nso aba when they were be in office men kire wo bia ya opese me kire wo wo so de wuntimi mu abra enne na make say wuntimi mu abra because bi ba bia ye ho no foforoto ama ne no makodi baabi who born dog say abrante wo petiti ne mawuram abani pa ho ama wo to asase gisika aka na di nsaso aka wonsa abo akire wakodi nipa foforo so asaba me ya busuani ma anya bio wo say ifa moje ele bebiem okọ baabi so ye say yensa fa 30 million samra yaw edu na bi asembi edituo yaw asembi wo ho a edituo asembi mu owem asembi ya nanso kama fo no wan eno ni asem no ye wo Ghana e ka cho se we kasa bi wo de mra hye wonsem na me fam na nsem se me ba mo bo ame itapenti we nya kama fo krono se fa ozai besia se fa besia o mbebre o ma se fa ma se sai ya semo Sompa empenifo mu wo kromo mu hu abrante na mo ne nkasa ye de kire kokko sa kire tuntum kire fitao akwan bi so nanan ma braduabo nanso wo kwa bebre wo ye de nkempe ne sa nanso du me bia twade eto na hi kwahye asem awo wiase dodo especially Ghana ha ne ekumase a kuredia ne dia kasasa wa kasasa dia sase ne dia wa tufu sa waseme kwa banan na ibia metie na ye me dedodo waseme kwa ba mu amonsebo ano mentwa me remfi me kwaje ma ho me aba wate me ba me kan nyina asem de wi enso kwankwa bi ni na mo se o mo asase no ma me dia o mo nananom dia ne dia sampa na ju sika kwai yaw me de abrantie kakra metima ka wo de abedan ye de minim producers free a china kokosi ne juada minim sese ne tie bia course bi be ko am ye tie nyansasem ne jimisem a e be firi ho aba se nyansasem ba yeso de nyansasem be hia se jimi ba ye de enyimi nkyira ne mo ye be kire tuntuma kire kokko e wo kwan bi so because what the ayira obi anso de ayira wo pe wo obi ne obetima ka cha branch se wonya de wo ye no e na wo ka de a na wo tua ne ka nyina ama no because obi antuma go ye na de
Anokwase. Awa santema mu ha. Masa wo sika nya na oto aduane mo bi di. Okay. Enu nti na brantie yi. So no na ko ye na sas no ko fa he de o na tia no. So si nipa so na nipa gi ni sika, e de sa paper keto wa hye ne nsam. E di nsamfo kire na men na ko ye na sas ya, sebe ne blocks guso, ya sebe na nwia ne na abo. O da sania fa, se o na fa yo, so obi na afa o, ya to akodu flow level. Ni aka bu ne pressure ne body a yaw. Asem wo masa. Ye betu kwan. E wo sa asem wo. Me kamese nan. Asem na bufu yaw. E no mabu ani pa nkasa sa. But edu me bia na twede etu na hi. Etimi na me ka che opoku se ko sika o. Se wo tie na busuafo tie ne a. Producers ba fe no. O me adwobra ne ntase. Abrante na dan de asia wie. Ye de nkase onkobu. Wo sia koso wa wie. Nipa no wafa. Nenso abrante ne ka bi oboy bia no. Ese so mde sika man. Ente sa ye de bo betu fie bim. Ya ma wie. Okay. Ko sika. Omi kanche ko sika me pese ne metoto bombo no sa. Omi kanche ko sika se pete mu asase na okwa. Abrante enye ofiri ni kuromu a no se okoto ebo anwea no atwa bros o modam. Kuruma no ye sika ne to asase. Na so nananom beka se de snap ene beje. Etien kanche ko sika se unyai de wo ye no. Sompa FM. Na me de nipa a wasi dan wo soso me mane due. Sanse se wadwenem da ho na nimnyansa na akoto asase bi na abo anwea blosu guso ha. Di hu nkomoko akire ansa na obeto a wato. Ko nananum bi wo kurom ha kwase asem se ya no mudie. O pa asem no kura so na kofi kesie mu ahokura ke ni atem eso chiame bi bedi watem being a journalist no obeka kire wo se okura wadwuma ne sei yesisi na yempa sisie no se medical kan dada se de odie kire osua de odi kan nante eno ti kuro bia sante kotoko hina sante mawureti no kura wo kano Ghana ha amawiase nyina ebo na bazo se wo ya asumdue wura asumdue hene no etinana no bi hu ya na anana no binte ya na eto de dimbone na ne ebo wa ope dimbone no a ene ebo wa ope de wo yenye ezo supedi papa etimesere ko sika se wa masem na anye bokwa kadachi di woto asase no kura ne ma ne ntra asase so yebetu amana to asase no so eye ti enu ti nyame adom akina no ekosi ne dwada so no ebema producers aye ho adwuma wate kama koma to yem nipa kura wo kire wo ha no na koda na se so ye betwe amana te ye nti ase kwa kuma to ye mwate 05519331 yanko homane so yanko mo se bia ko sika sa na ote ye gia manfo sika no afa asase no 05519331 05489331 05489331 0355404598 28 0355404528 na yenko enhoma so hello si kurum hanen musa asem asem kase pa kuruma o na so wo beka asem papa no so a na amanfo okura town hello okay you do
na so fara famiko udamafi no okay na ekobasa akra no anye ni sika tre no de koto current price ni ekwakoje hello Peter azafu moonlight yeti o uko Ghana ye mogo pre na ise Ghana na kwa shewanza yede ekishike kwa shebusa eye diyo ya sio ko ti ni yo ni je uchi na ni wa mi na ko tegi dadenka akapa bi mo de no ko amu ufo achichiri ni ka achichiri abu ko ni swa eke na gwa fara na ni seke example bi shama ka ifu bi nguma ako bi be lesson eje ni ko ti ebulo ifi telephone mo na so para ko ti fo ye o ko Asem ko na mo gege ka wo da ke ko ake ko so that's it okay hello Osio yeah me wa mo ni ajuma dase we don king mass official taxi driver give run about jina run about no so pe jina run about no so pe se obiri konfo nyoma na ekura ni nyina da sukura no ni nyoma nyina da sukura no piao santimante ase yempi ye die ne kan konsuma santimante ba mi change na ke da so bola kesi okay Osio uni bibi jesoka mama kamia se ni wi ase tan be ma sa ni wi ase tan driver fo oh Gambia ya keke wonu ma ne usa sinchiem ya de seven sanfu bi edu daga kwaya na ga papa we politician kese bi na na saase ye dawa efie duonu efie oha obi ba kwaso we so de ni agoro ba kwa na saase so aya Asem o ya kwaya driver ni a sabio ni nsem ni penti musisi no be ka me kun ka me se kokko no bia ni so won sum da dan ntugu ayi anti won sumumu empelifo na mo ke bi man empelifo na nsa matras no mo nyine hu ni se asisi no mu sisi abranche no mo se ma me fa osia na me shira mo me dance no okay Asem o Asem kase papa hello kana che baby afrefre wudin nkasa fi afo amedian na manfa yetie we na mankwa so de ya ekuru hanom na mpanyifo ni bi wo ha wonte wo mase da bi ko ka so atwede agentumam nenye de meme ni akwa na ise de efe ni sei munu kai on kire me papa na waba no tiawa me ko ho no a ye no aye firi ho wa o si atase no dia no kofa tiawa tie ano kwasa abro ni patiri mu dodo adai Asem o onya djuma ya damase no okay ahanya de djuma die no enyina ebesie na yenka kira hwefo ne atiefo se abrantie yenye ne mu kura afei ye ne ko sika no kwa kodin komo do ni fa asase no bi onka na afei yehu sede ebesi attack case no e afa papa ka wakoma to ye mu ate we ni Sompa Asem Mpe Nipa ye som na ye twene tan na ate o yes ane ye no na wo kira bi obi beka so wo kira bone ka matwofo no na so akofa mienu miensa ye hihim da na gu na so ko kan sa na yesofo so tiafidie so kira bone emema wo bi afie o emema wo bi afie se bi nu fie ko na emema bi o haye haye wo mo Sompa FM wo beka na bi beka sa wo kasetia no enso Asempa na ye ka asema ba ye penchire mu wo fikesiem ye ko ya chia mi mu a udi atem otemase ye ko kan no adane ne brofo menye journalist for the brofo sisi wo mu no en America for brofo kura me kira ase o ka 2x4 ni wie ya no ntimi nko na nimbiem if say ye dede ne ko santene wa ni asu akokan asem ene krom ha nananoma loko kwan a ye de kan asem tre santene ebeka krebe bie beka krabo se santene da ku bi ni wa yi dia ma sentwrofo se ensem wa de beda mo mo so bia so meka ne de eni brane da prosem na banana no bi se kasa kase no mutu enti di waton ma obi ko besa aton kama kuma to ye mate I see that worship center ye ko
ne mfanchi akese enkoma Sofia Sidikuru nana onfa dwuma de we eni agofo so Aboagye me no mapamfo ya kra me call long time.